Yebema mu nyina akwa aba twedi ampon Nyankopon asan aye yadom na otwe akọ apro asan abeti embiom. London Ghana memenda akwanfo Sabbath school na feature semum pensem. Yewa addition etoso edu. Addition na tifi asem no ose education in arts and sciences anase entete a ewo atwere ne nyansape ahodo mu. Yede emu pensem no ade beto aso sisia. Efa onyankopon se ono na gba ade na we ne sustain adebo ode na yema kasa yesu ene e ban no enkasa the two questions ni nyina ma no 38 39 40 na job man nsa so se betime ye nyansa ni betime ye nimdie paade a ennam konkonso yema mu nyina akwa aba bio muma yemfa asida peace yemfa matwedi ampon Nyankopon sanse ono na aye ne pe na aye da so eti enkomu sene ye no da no na otwe anase na otwe nan a ye edi ye twemu yi ye bo dewuro edema 3 ABN Ghana adwumaku a omdo ho asiwo wo Ghana omobo ensempa ehun dawuro minim yi se emwa kakra obetimi di abo 3 ABN na se waye wabo tirimu se wo de bebo 3 ABN no akwanya no eba emawa akwanya no esan eda ho ebion na otwe na yin so edi animu yin so ye fasa akwanya yin so na fe adwumaku ba konso a eno so ebo ye chidom na fe edi yen kransam no edi ko wiase afa na nyina ba konso eni Hope TV Ghana omonso ombo mhombodin pa ye omofa memenda kwanfo nkransam edi ko wiase afa na nyina meka sei ebia na wo hwe me Hope TV omonso ombehia omoa anase bibiara obetimi edi aye edi aboa Hope TV Ghana no omonso omani ebeje pa na yenkutie omonkra to na eba edi addition no ebeto amoso. Here is how to send through your donation for the second anniversary fundraiser. You can send it to our mobile number 0249 193 083 0249 193 083. You can also send it to our merchant ID 547132 547132. You can send it also to a bank account number 601019 0657 6010190657 Zenith Bank Head Office Branch. The name is Hope Channel Ghana. Yo yeda Hope TV for ase won krato a womde abrey yo abusia for yedi addition mu empensem mu ede bebro sisia na answer na no meyenkotie London Ghana SDA Church virtual choir no mu wia yedi mu empensem mu no ede ato am so. Yeah.
Moye na London Ghana SDA Church Virtual Choir for ase enuma omode edi edition mu ama animu edi amaye. Ohwe ye edition na tifi asem na ase na emeka ye no se entete a ewo atwre ne nyansape hodo mu. Enem woma nyankopon na mo so na omo ba beboa ye na fe ye de edition no edi abrem no me de efreme Bismarck Mensa. Ene mi wo Elder Frank Joe Amankwa ewo menchen ewo hase Elder Free Southwest memenda kwan force mbakwa ewo kono na Elder abaye nchen na ene yene Elder sign be yes Elder yemo akwaba great na fi mi botra Elder na me call Pastor Fergus Osubuatin Pastor Ferguson so conference training in order Sabbath school na fi Adventist Muslim Relations ano ne pastor Sabbath kaye pastor yema wakwaba Idasi na fi me botra na me call Dr. Elder Alex Collins Alpha ono so na eti etwo no ho so elders bakom wo London Ghana me nda kwanfo sumi mu no elder bakom so eno no elder yema wakwaba Idasi medam asese yeto nsa frem so mo aba ti ansana ye behwe edition no ma yen katani na Dr. Alex into edition and show bad answer nyame mamom ye mompai yera yesu ya dawase ewa kwanya odi ama yese na ebesua ho nsam ye ogide ese nyansa ne nimdie firi nchen ti de esre bebre se fa bedom ye ye de tiefo nyina so hye wonsa ye sre bebre se ho nsam eba na ese omutu anamo amo ahoden a omde betu anamo ye dawase bebre efisi ebisa we ewo doba yesu dimo amen wait ya free Yesu Kristo ama waba beka ye hondia na ye betimi ede ye ho anum sa adusua eyimo ye ndikan enhwo pastor ye bedikan na otwe mu se na ye hwe no ye pese ye hwe se na ye betimi hu onyankopon tumi ene ne nyansa ewo na debo mu efa ye tetie mu efa abode tuturu ni a yesua ewo abode nyansa pemu enti no ye ndikan enhwe bibi ewo Romans chapter 1 verse 18 to 21. Romans 40 ba konchemo yedun wotwe ekosi aduenu ba komentie nyame asem. Na woyi nyankopon abufu adi free soro egu nipa a wode ade a etene si nokure kwan enu musubo ene ade a entine nyina aso. Efri se nyankopon ho ade a wonim no eda adi pefe ewo won mu. No nyankopon na wayi a kire won na efiri wiase eboso tetete ena na ade a wohunu a ene ne datumi ene ne nyamesu adadie enoma a woyeye no ho enti na onni anoyie biara Yes efiri se onnim onyankopon so wanhye no animonyam se onyankopon na waana no ase na emom wona adwene ye nkwase adwene ene sum na esum ahye won tiri emuma amen na answer na no pastor mesa ma wakan Nehemia and so Nehemia so Nehemia chapter 9 verse 6 but before there no Psalm 19 verse 1 I can nka abosam no say no kan ho because my person obeka ni nyina bom na fe media bisa wo sem na fe wakasa mo enyum etire dunkron yi mu ba ko osoro ka nyankopon animonyam na ewiem kire nensa no adwuma na fe ni ahuri ni akwakohwe Nehemia nso Nehemia homa no etire eye enkron yimu ensia Nehemia ehoma no etire eye enkron yimu ensia onso ne wakani Nehemia etinkron chemu eye ensia na Ezra kan say wara wonko ene awurade wona woye osoro musoro ene wona safo nyina asase ne de woso nyina epo ene de wo mu nyina na wona wohwe won nyina so na osoro safo eno wona wosore wo amen enti pastor sa wohwe sa kenkansem miensan ya yaka bo mu ipa edien pa na ekire ye efa onyankopon se obade nukwasem pe ne se wuti akenkansem we di kan ye no a ene de tosu mienu yi a
Nehemia deɛ no ka sɛ wonkuto ne Nyankopɔn. You are elomeba Roman for deɛ no so. Na me sha sɛ Nehemia deɛ no so. We say you alone are the Lord. Wonkuto ne Nyankopɔn. Nti ha no etwa agyen sɛ me yehunu sɛ sɛ ye ka sɛ anyansa pɛ ene atwere fansa anyansa pɛ hodoɔ ene atwere pa de a na ye hwehwɛ a ye pɛ ne fare bai pa de a na nye nipa na ye Onyankopɔn. Nti Nehemia esi so dua ka sɛ Awurade wonkuto ne Onyankopɔn wona ayɛ osoro ene wasan ka sɛ emponye osoro nko osoro ebu soro ena ene de ewo mu nyina asase ene ne ewo mu nyina ene wono mote so wona wo ye no wasan akɔ epo enso ne ewo mu nyina ene wo se ye ka nkwa a wona ade nkwa ma bibia na abodie nyina esom enti ha no kyerɛ bi ehu sɛ yemfa ensuo ene abo ene nhoma ene ye nyame ni obo soro ni asase nti na kenka asem no fit ayi the scientific asem no ka say ana kitas na say osoro e kire wonyame ani wonyam asase e kire ne nsa na adwuma nti question na obusa ye no so osan kenkan pese san kenkan asem bi enwum ohaduasa enkono nti chemo ye dumiensa ene dunan na ne tofa bo no wo se Awurade me da wase se wo bo me ema me ye hu ema ne ye mama na me kra enim say ye ohun David asem wo ka wa ha wo che wo hu say onyame na nwuno yen onyame na bo yen enti se wo hwe Onyankopon ekwan ofa so design life wonipa ya brabo a ye di kan ya wusu genetics ya wusu die na hodo de keka ho se de moja sitie de keka ho nyina no onyame nkuto ena wo hihye sa ne ma we nyina enipa ye dwin fa ya dwini enyesa e ma ne ye nwanwa ana all the hwe conception awo pa awo sabofra ekoto ye funumu a process na wo fa mu no ene kwan a oba ne be menya hyiamudie na sperms no bebre na eko millions ne ba ko pe enya kwan ewo oba no mfanse na wotwa mu na ekoye ba na develop ye na nyame asese ne ahwiegu ye nyina me wo doctor ye de onyame ekora ye nkwa so ye da so te ase so hwe sa ne ma we nyina me hu se onyame ne nwuma na enwanwa dodo na se ye ma nyame so ewo dom ene ayemyem ebie wu so ye mfanse oba afafuro wo sunu mienu akiri kono fetus no de ye hu se e grow closer eko maame no akoma ho pa nti ko maame no akoma ho no e ma baby no o grow within the mother. That's right. Onyini ana chese o hye maame no akoma ho pa nti wo bob no de keka ho nyina no wo ho nyina no maame no akoma nso de ben etenka nti e ba say wo say it is impossible for the woman and as for her to ignore neba. Na mama as a typical example back on efa yamfa ne say bodani obi a wabodam oba wabodam woni ne nam na obi akofa no ene wanyinsen wabodam wo ye ni mabasa nyinsen ne ba say pe wo sa say dam no kra no eni ho bio. Yes. Amen. Nyame hu na sa bre no a nyinsen na free mu aje nyinsen wo mu sa no wotu say wo hwe ne ba ne yie o nam wa wotinka hu say biribi stronku bi na ewo no mu nyame di biribi tunku ato na say biribi stronku bi na de no mu ya bofre bi a e kana koma pa e wo na koma ho na sakola no kra so sa wo no nso a wabodam o makola no fo o toduane na o makola no so bi adi. Yes. Na ohwa kwala no awokọ na se na chi bebi okọ bia o de kwala no okọ adentira we kyerem ye hu wonyame se de na body de ben esitie efa na sa wo de ba Roman for eti ba ko nchemu aduenu no a o se empendudu a Yesu Onyankopon ne mra efa abode ho no se de Onyankopon esu establish niema we nyina no na de mo no so a ye hu se de Onyankopon ne nyansa esitie Yeah. yete ye twewani hwe abonten na we said de enua ene mframa bi efefa na enua ni nyina ewura ni nyina woso e kyese de Nyankopon sitie na wa wo kura no nyame bo wo
fa ho si ho se na hwe wo ho afiri wo ti kosi unan na se de enema si ye adwuma wo nipadua mu adwene akoma mogya eni intini ahodo a ewo nipadua mu nyina no ekyem ye hu se wo hwe we nyina na se wo de yeye wo eyeye eme onyankopon na Paul ka se we are without excuse to deny the existence of God after having studied nature. That's right. Paul no was say me no yeni adwene bia se yehwe onyankopon se de na body siti a yeni anoye. We don't have any excuse. Enka say as yenim ntina kenkan sem no ka kire ye no Roman 4 eti aye ba ko nche mu dum wotwe sa kosi aduenu ba ko no na aduenu no ene na epese ye twe ya Jesu pa no kan say na efiri wiase boso tetete na ade a ohunu ye a ene ne datumi ene nyamesu adadi nuoma a wo ye no ho fitetete enti na wonni anuye biara. You don't have any excuse. And today, it's only God alone, no other person. Abode nyansa pe fo sua no mbesua. Na nyame nyansa eni nyansa papa esem no mienu ye de ho toso. Enti menua tiawa de betimi aka fa ho. Great. Me da se pa pastor why are there say wa church mu je say ye be koye nim abusuafo ye gusuara ye hwe yen adusua no ende no se na ye hwe ntete a ewo atwere ne nyansa pe ahodo mu ne ya lay foundation no nyansa pe nyansa nimdi a ye hwe nyina ne farban pa ne fapempa chose mu na ewe na pastor atonobo abiebi mu de atwere no yen koye nim na yen kan bibi nso ewo Psalm 96 verse 9. Psalm 96 verse 9 on so oka asembi ewo ose monsore ewrade ahonkeka kronkron asase nyina mohompopo nanim so kan ne brofo now say oh worship the Lord in the beauty of holiness tremble before him all the earth. Amen. Yen show I say no in the beauty Dr. Alice in the beauty of holiness and I me say sa concept no ye be kira se say yen sum ewurade wo ahonkeka a ewo kronkron yemu beauty of holiness ye be kira se say na sitie me da say pastor church mo na ayed the crab so okay how all can about nature near my influences now would be a crass says so what you say when your Bible Nikra na say what share a body and kwana you have no excuse say obeka say a body and mawu onyankopon on say many Bismarck answer na abrofodi nyam som ekọ bibremam no na ye nananom omunim nyame na obebi say den so omo hu Bible na den na omo hu nyame because say no mu hu nyame true nyankopon abode nature na bakosam so chere say right up to the 19th century na wiase nyina na yagidi say there was no na twaka bia eni say wo sua Bible ahu nyankopon na wo san sua abode de ahu nyankopon krom ha say England ha na Church of England na ehwe how science abode sua nyina no na omato ne din say wo university na ye wadwen so okosua science a na ye kan say wo sua bibia frɛ no natural theology fi say na gidi a wo ho ne say wo sua science a ye wo sua abode a kwan a ofa so a wo di sua onyankopɔn asɛm enti sa asɔfo no kɔ theology school na omu bie Bible mu na omu sua nyankopɔn true so omu sua Bible a wo so betuma sua abode na wo de ehu sɛ onyankopɔn tie ma nsam fanto hoyi wo sɛ machine bia ya ye no sɛ auto machine a ye ma manual ka ho na manual no be bie manual no wo bon sɛ there will be some places bia explanation in the form of a test say natural words and there are some areas being so moja diagrams na so person how so use ade na say usua test no now the cap diagram o kan nyina boma no how say usua na say ba how esi hu onyankopon a onyankopon Bible no ne manual ye de ti onyankopon ase and illustrations and diagram and sketches no and then say we pia bonten na wo hwe na body enu nti na
mfitiase omo ka say so kosua science na wusua onyankopon asem na wusua no true nature into natural theology na enamwenti na yenua panyi David e ka say so pia bonten na ohwe onyankopon abode se onfa Bible kran kan ya ohwe onyankopon abode no hu all the beauty the arrangement send ye nema sisi ni nyina ye kama empo samre ya bone aba ama send onyankopon bo nema Genesis 1 oka say after every day obonwe oka say the onyankopon abo eye no na so ohwe bone mpokra ama beauty no so ate kakra no na ohwe de ohu sesei na ye enough evidence say the sum nyankopon then so Bible emaye question kakra wa ha say say ye very careful says ye hwe nature na ye hu beauty na our attention should be drawn towards the oye no rather than say ye ma your attention akọ beauty no free say obronyi ka bibi say beauty in the heart is in the eyes of the beholder and beauty so etim eye deceptive some mokaya Genesis free emra won call yana na if no or the beauty how apple no na ye kama na no the dada no and yes we can see God through the beauty around us in nature then so say ye sua onyankopon through nature na say e maya dwen esi de owo e kire a obo ade no rather than ade na efe no. Great. Say senior doctor so a church mu no very nice but ye fambra ye ngadusua mu fi say ye chere ye mofra no sa beauty in nature because and then no ase nyankopon krampo no ni din bo classroom no krampo no ye den kakra enema ye chere mofra no mu fi say chere nyankopon ni beauty pa for instance na me chere nkra de age for biology then diabetes at the cause of diabetes at their level no na o hwe se bibi wo yemu a e friend pancreas sa pancreas we na udi aduane a na asichire no dooso a na sa pancreas no secrete two hormones insulin na ba konso glycogen na insulin no afa glucose na dooso no na wakwa store no wo brebo no mu ene o muscle no mu entino as glycogen entino say body ni say hia na asate ne to glycogen no so atene glucose no to glucogen no so asade abrabody no abrabody ni hia anka wo kire saade we no na anka manya na anka metimi aka cha abofra no say yen hwese ne nyankopon aye nipa unique ba mantimi ambo nyamedin e wo hono mo ba wo benya anka the beauty ni say sene nyame aye nipa unique me de toto fuel car ni fuel car de oni fuel a this how the nako fuel station ba nipa de o short to abody na nkasa store energy no a wo sa timi de back bio nka obetimi de nyankopon anya adley foundation a chese ne nyame bo nipa no ye nipa Sabbath want me. Do you think say sadie we no anaso kwan ben so ene betimi ama ahofe ade efesi ewo adusua mu a impact in a case in our present generation? Right. Kakra me pese me ka edeboa Asopeni Collins adesua no. On say debia dano ewiase enkyerɛkyerɛ dodo no a ekotia onyankopɔn asem. Ene to no etomre bi kura ba bi wo ha necessary wo bie wano na wo kyerɛ mu de bi kura nka benya na nka kyerɛsem yi kita wo na wo bie mu na wakan na nka wo de akyerɛ onipa no. But akonya eni hosa ema ewiase mu ha sei afanan ba bi bebre. Nti nia agidifo ye betimi aye sesi a de se ye momode na ye ma ye nia nkasa yesu ene ye ban no enkasa. Where you cannot bring out Bible and as a baby a wuntimi fa otweresem no emma se emra bia ya hye wo ho no ntino bomodra na wa kasa ma wa brabo ene se ne wo niye esitie no enkasa na eno na yebetimi ede ahia saa wo hawa da bia no yakutia esan se wan hwe yi a wo beye ogidini a ebia na ekwa akoyese
ekura a wutimu anase wo man no a wutimu no wo kwa koto eho emra yesi kokko kire nkwada de na Bible de efiri ni fa wan hwe na ya konya asem entu yenso yemma ya dwurumu na ho na yenhunu se baabi yentimi fa Bible no enkro no ne yesua a enya nsunsuanso wo ye ne akase ya brabo mu no ye fa brabo no enta akire na ne so beboa kakra bedase na many of best my fa crank the elder can on one say Deuteronomy Moses can say be or say some are make catch me mo fan church mo ma mo fan church mo na no ene when chima fo nyina so sua basama a very interesting say right up to the 19th century yeah and tell you about 2 centuries ago now we are seeing now whether you Christiani and now you are senior now what GD say Bible senior Bible aka efa kwan ya onyankopon ebo ade ne kwan ya onyankopon eto asukura abodiem no sana na wiase nyina agidi so bi ko university so kusua science eno na na ye kire no the fathers of philosophy omo sha see science for impanyimfo Isaac Newton no ne Kepler no ne omo ede Archimedes omo de philosophy enen kofo e build upon nyina no so woko shiom ho asem a omo nyina no na omo je Bible di but aduru mre bia ye wo generation bia enam say sa knowledge na e wo Bible mo na gap no e ka ho nti ye nkofo bebre na omo kirade enso omo papa no enim Bible narrative about how onyankopon body omo nananom kra enim nti eye foreign to them eno nti na yesua adisua say adisua no the Bible ekanie the science for no can so be so start be say some questions crowbon so oma ayewe middle omo ntimo answer be exactly many will ask Seventh-day Adventist Christians no the say ye pa ne say and na ye ti onyankopon asem say Bible say onyankopon na ebo ade Bible say onyankopon na kura wiase Bible say wonye Bible ni no kura mpa kwa bontina hwe onyankopon abode ehia se mene wo ye de be kyerɛkyerɛ ye ma ye de be kyerɛkyerɛ nananom na se ye de kyerɛm na e call madwum no mko universities omko school ne ye de science ye na kyerɛkyerɛ omkora ombetima point yo ma ka kyerɛ omo say science a wo kyerɛ me the other science fapem no see ye no or no the Bible di great me that say the one can na ye beko ye ni abusiafo ye busuara ye hwe ye bisia no abisia na ye ni kapa tete a ewo atwere ni nyansa pe ahodo mu na ye hwe no great ye nko ye ni mu ani hwe eda jo ma membra also ye can be say or say expert in error one mfumso akokwa won say ye kasa obi ye expert in error ana say mfumso akokwa na sa semfo ano ye be kira sese se ye kasa mfumso akokwa obi ana say mfumso no watomu ntentan a na se kire ne say ne su ene ne ban ene nidi ye nyina no eye mfumso nko a na epie efrimu na se ye hwe mfumso farebaya ene nanke beka se the chief expert in error eye obonsam ene wo hene kese a wo hyase efum ye enu ntino ono mfumso no akire no sam mfumso na nya nsunsuanso ama wonna de bia no wotie no nti se wotie no a sam mfumso no a wo ye no wo soro a enu ntino wonya ahoden etimi efa abofo mu abupan miensa wode eba eye asase su ha sei no sa mfumso no adaso ewo ho na nia ehunu se from generation to generation bia no mfumso no kwa na ekwa animu akwa ba bepem enei a ye kasa titru eye wiase awie ne mfumso no adaso ewo ho ade ba kososo a ehu a me pese tiefo etie ne se samfomso no a eba no wode awurawura ama sebe wona wabin ewo adesuamu I'm talking of philosophers aristocrats and nimdifo kese mfomso no kwa ma akọ wo mo kra so ho na wo se safo abi bobo mu din doctors and professors ni safo ni nyina no se wo kire wade a esan gidi a ewiase ewo wo mu mu ntino ye fa wo mu nsam no se nsam no ye nsam a kama mu a enu ntino wo mu kan ya na etie enu ni ade a ehu nti obonsam afasafo no so bi
na inhyiranka onyankopɔn tresem ɛda na di pefe ɛkyerɛ yɛn sɛ yɛkwati onyankopɔn asɛm a yɛbɛyɛ mfomsoɔ na mmom no sɛ yɛfa onyame asɛm no deɛ a baabi mfomsoɔ no firi baabiaa no yɛne nso so no yɛbɛtumi ahunu mfomsoɔ no na yɛtumi asi ano ɛno nti adesua yi ɛka kyerɛ yɛn sɛ memenda akwanhwɛfoɔ ɛsom yɛnyɛ ahwɛyie ɛwɔ other establishments sɛ yɛ patronizing in other establishment ɛne nneɛma bi a media no ɛyɛ no yɛnyɛ ahwɛyie na yɛmfa yɛn ho ɛnwurawura saa institutions no mu because yɛanyɛ ahwɛyie a saa institutions no nea wɔn yɛ no sɛ wɔn ne yɛn no bi wɔ hɔ a ɛkutia onyankopɔn no ankasa nneɛma a wakyerɛ yɛn nti yɛnyɛ ahwɛyie wɔ ho ahwɛyie yi no ɛna Paul ɛhyɛ aseɛ sɛ ɛna ɔde bɛyɛ afutuo ama ɛyɛ wɔn ankasa n'aberanteɛ Timothy nti wokɔ ɛyɛ Timothy nwoma edi kan etire a ɛyɛ nsia Paul ɛma afutuo bi ɛde ma ɛyɛ Timothy titiri ɛyɛ etire nsia ntikyɛmu nkron ɛne edu no ntikyɛmu nkron no ɔka asɛm bi ɔka kyerɛ ɛyɛ Timothy otunufo sɛ agyimisɛm a ɛha efiri akɔnɔmu ɛba no Timothy bɔmɔdan na twi ho efiri ho yie na afei wosa kɔ ɛyɛ ntikyɛmu a ɛyɛ edu no a wɔse bɔne nyinaa nhini ɛne sikapɛ a oni sikapɛ mmorosoɔ a onipa die ni brɛ ɛne kwatikwa ahodoɔ bebree ɛfa so Timothy metufu sɛ twe ho free saa enema no sɛ wanhwɛ yie na woka sɛ wobɛpɛ sika wanhwɛ a ɛkwan a wobɛfa so a wobɛka sɛ wode hwehwɛ sika no na ankwankɔ yi onyankopɔn ɛkwan nokorɛ wohwɛ enemire wiase mu ha yi a ɛkwan a nipa bi fa soɔ a wɔn de ɛhwehwɛ sika no ɛnyɛ nyame kwan na adeɛ biara no a ɛnyɛ nyame kwan biara no ɛkotia onyankopɔn asɛm adeɛ biara ɛnyɛ onyame akwan a yɛfa soɔ no yɛma onyankopɔn kɔ fam adeɛ biara ɛnyɛ onyame akwan a yɛdi akyire no yɛpɛgya ɔbonsam ne ama onyankopɔn akɔ fam nti Paul hyɛ aseɛ sɛ ɔbɛtu Timothy fo na aduonu no deɛ wɔka yɛ nie wɔse nsɛm a ɛho nhia anaasɛ nsɛm a ɛnsɛ sɛ ɛbɛfiri ogyididi kura no mu aba broni ka no profane west yɛnya ahwɛyie wɔ ho na afei no ɔsa tunufo bio sɛ yɛnya ahwɛyie ɛwɔ atoro nimdeɛ ɛnsoso ho atoro nimdeɛ ɛne deɛ nipa bebree ɛyɛ nemre wiase mu ha sɛ no wɔbɔ abɔdene bebree ɛwɔ adesua mu na baabi a wɔn asua deɛ duro no to baabi a wɔn adesua no ɛba bɛkutia onyankopɔn nti Paul sɛ yɛnya ahwɛyie na wɔwie no ɛna afei wɔde ba asafo no mu wɔse ɛyɛ Timothy ɛna metunufoɔ nanso so ɛnɛ mmerɛ yi asafo no so yɛnsan ɛnyɛ ahwɛyie woba yesu mu a wo sɛ yɛgyegye saafoɔ no a wɔn nim deɛ bebrebe no so menka sɛ ɛyɛ wɔn abɔ mmɔden bebree nanso so no ɛsɛ sɛ yɛyɛ ahwɛyie sɛ de bɛyɛ nea wɔn akɔsua no ɛma mɛkuntia onyankopɔn asɛm anyɛ saa ɛde ɔhaw kɛseɛ paa ɛna bebree mpɛn dodoɔ a wɔn adesua no ɛba bɛko atia onyame asɛm no na ɛde onyankopɔn asɛm ɛto nti afutu sɛm a Paul ɛde ɛma yɛn ɛnɛ ɛno no great me da se adagyo wayɛ adeɛ pa sɛne wakyekye mu yi deɛ sɛ agyidifoɔ sɛne adagyo akyekye mu yi deɛ sɛ atɔ yɛsom a nokorɛ paa because sɛ woanhwɛ yi a wobɛtɔ mfomsoɔ mu ntentan anaasɛ wobɛyɛ wɔ mu a wɔn adɔ mu asi kɔ na afei deɛ wayɛ very expert ɔno deɛ sɛ yɛatorɔ a wabɔ mu degree obetwa atoro no no de nneɛma atetare mu na yɛ kama na wɔn so akɔ fa saa asɛm no na ɔde nam ɛba mebia be wura asafo mu kura mpo yɛhwɛ ya na afei edi asafo no enya very very important ba ma yɛkɔ yɛ nimu na mimbisa pastor ɛwɔ ase sɛ asɛm bi wɔ Proverbs chapter 1 verse 7 Proverbs chapter 1 verse 7 the fear of the Lord is the beginning of knowledge but fools despise wisdom and instruction. Sasem we osi nyansan fiti ase ene yewo a suro na agimifuo bu nyansa ne nkyerɛkyerɛ anintia. Sasem we pastor ye kyerɛ ase pa in terms of adesua yesua no enei
yɛbɛkyerɛ aseɛ sɛ nokwasɛm paa ne Bismarck ɛyɛ yɛnkyi akora yɛn asɔre a yɛwɔ mu SDA me da kwanfo asafo yɛka sɛ nyansa mfiti aseɛ ne agye so ne yɛho asuro bi yɛka ne saa wosuro nyame ne sɛn onyame yɛ kaka moto bi ana onyame ne hu ana emu ani die ma nyame ɛyɛ ade a ehia paa enti wo twe adwense sɛ sɛ yɛbɛsuro nyame no wɔ sɛ ɛyɛ nimdeɛ mfiti aseɛ suro beso nyame de ani die bema no na obebu no no e ma wu nyansa na se wan suro nyame de a ene na che se e koye enkwasea enyansa bi ene nyansa emfiri onyame enti adisua no twe adresse so na mpese e kan text bi na brofo no 1 Corinthians chapter 12 verse 31 was seeking excellence ye woni people who no asa abre no they are seeking excellence na Bible nso kan wasem was but earnestly desire the best gifts and yet I show you more excellent way seeking excellent but excellent way papa no nyame and what say me kenkan na mo adom akyede titire no emoden na mechire mo kwan a eye kyane bibiara nti se ye pe kwan bi a eye sene bibia de a na enyame na se akwan na de ben ema yen na se nyame de se akwan no ma ye de a na je se ye di nyankopon akwan na chi na eme nyansa ye woni pa bebre a o se omo musua de efa atwere eni nyansa pe ahodo ho no omo utilize omo talents and omo gain whatever they want to gain no omo gain knowledge use some talents na no one gaining knowledge na fi omo pursue ni omo person musua bia no omo yiro musua so omo pursue excellence in their studies and ti show say coronavirus here ati say yes ye pe vaccine yes China for nya bi America for nya bi we nuso nya bi na obi bia wo pese o ye vaccine bia e betimi cure coronavirus no he wants to attain that excellence yes. A person could do that excellence. Name of my decision say true excellence can be achieved by using all that knowledge and all the knowledge in a wise way. Say ye nimdie pa dia was ye betimi nya wa bra ye di nyansa de be to him. And no nyansa pa e benya. Nti no waka say the fear of the Lord. Nyansa mfiti ase ene ye ho asuro. San ko bio say ye betimi ye nyansa you to nim die pade a enam honhom kronkron so Onyankopon wo kronkron so na Exodus etieduasan enum chichemu eye eduasan baako e ka sembi eduru bra Israel for no mu si Nyankopon so dan kese the sanctuary no onyame na Moses so yi nipa bi na say nipa yi wo mu no onyame honhom bi na ye omu adwumanti o kan Exodus 35 verse 31 I was say na odi Nyankopon honhom Ashenuma bema bi wo no oboni din Ashenuma nyansa nhulumu nimdie ene adwiniye enyina mu enti ha no artist ne so bawu ha ena wasan chemu abi yehu se Nyankopon kuto no de honhom ema ne ma yetimi de ye na dwuma se des enti se wotimi ko ateni excellence bi na nyame honhom ka ho a eyekwa it is excellence bi ye dwana nimdie bi atwere bi ne science abodi nyansa pefo bi ana nyansa pe ahodo bi ye dwuma na se Nyankopon nyansa enimu a eyekwa ne sent wo twa agency say with this no emayetimi ehu Nyankopon nyansa no a emayetimi die eniba bi toto niba bi ho yehu no ade eye good ani ade a enye and die good or evil Emietimi hu nsusu ye da no kore ani atro sa emietimi hu ade eye ene ne enye right and wrong and the same hu what is foolish and what is wisdom. That's right. No say you apply scientific and artistic knowledge correctly there nyame de bata ho there emi hu nyame ye and whatever knowledge I want apply the wisdom of God to it. Ere na nyansa na awiemu die ma na awiemu die ti nyansa mfiti ase no ene ye ho so ye woni ndifo bebre ye woni pa bebre o ma ko school na ko no osua na ade but I'm telling you say we anya nyansa no a efiri nyame ho no
na wamfa mata de nyame de adom no nam nkonkon so no a eye kwa great se obi be ka se owunyansa ma onfa ne yehowa suro emra na hwe se usuro o yehowa okay ansa na ne nyansa no etimi awie emudi wiase fododo no a minimi nyansa mano ate me ye chia me ye wei be kansem ne bebrebe nanso niema wo mo ye ni nyina no safo no ye misa se wo mo enim onyankopon ana onyankopon nyansa no e de ye konkwaje mu ewiase nyansa e de ye ko sei mu enu ntino ye nya hwe yie se wiase die no twobo ye ni e de akire no emma ye nkwaje eyo nyankopon kuto nyansa no ene be ma ye nkwaje kakra me de be kan ena wiase de so ma ye chop money o se aja ye di kabose ye unse we ni ye adwuma ye di na ka se no kwa na wo peda na se wo po ye furu nko na mo mo nkwaje nkwaje ni hia odi a no betu nya me de atwene no nya me de na take president over ye nkase me nkosku nkosia nyansa o ye kan no eno ana just salary ni wages na eno ana ye de eno ana de ye kwa na de baba de kan se saa nyansa na ewo ho se wa de nyankopon de ne ka ho na awie emu die saa na ye ka no ewo ha se afa yen sori adusua ne hwe senior saje ebebo ayo se abodiem nyansa pefu asem ya ye kan so omo wo theories bebre se energy anase matter die bi wo ho a eno ankasa ebo no ho modern sustain ono ankasa no ho ento wo ono ankasa wo ho a ono ankasa timi ye ne opese oye bibi tumi bia ni babia ti se bibia ye adwuma na no ankasa energy no ankasa anya no ono ano ho no de aye ono ankasa in fact Job edi abubu kakra ema onyankopon eyi nsem bi ano ewo se okenkan Job chapter 38 na meto ase fapem yen kan no kakra bi na mema Dr. Alice nkasa ehun na yen hwa se o hwe Job chapter 38 ba na say get up now say then the Lord answered Job out of wine and said, who is this that darkens counsel by words without knowledge? Get up now, thy lions like a man, for I will demand of thee an answer thou me. Where was thou when I laid the foundation of the earth? Declare if thou hast understanding. Who has laid the measures thereof, if thou knowest? Or who has stretched the line upon it? Whereupon are the foundation thereof fastened? Or who laid the cornerstone thereof? When the morning stars sang together, and all the songs of God shouted for joy, or who shut up the sea with doors when it breaks forth, as if it had issued out of the womb. If I ever can't it in somewhere, Nanya question no beside Juba, Brana Juba, say, AD and whom Abubu. Doctor, my mimbisa was asemiye ewo hai die na ekyereye efa onyankopon se ono na ebo ade na fe oni sustain adebo. Many abes mark me da say am say Job 38 Job kopeno ho asem. Na so nya adaje na wo kan a wo fi a kan Job 38 39 and 30 and 40. Now here questions are you to my Job. Job chapter 38 in verse no bro it's around 40. Be a question one by one. Question back could be an PhD the thesis. Yes. Your two questions ni na man no 38 39 40 na Job man and so several day. My own phone so there's no way say make my question one say so how we are science episode mo chere the fundamental questions we are quite be funny free by any those didn't near waha quite ben so na we are see kra a team survival sustaining of one or here very complex very in a simplistic but so Job chapter 38 in questions so nyame bisa na onyame free Job no see Job say the what grow horns what tears what near my baby as intibra na be chire me mu e kwan ben so na me bo wi ase
Emra Genesis 1 eka say in the beginning existed here before me create here. Now we are seeing in a void. No, brother, children, void na se children say. Emre we are seeing a basin and we are seeing it here. Now even pokrania here we are seeing. Ebia would you send you see answer question? One now saw line ema ye measure. Eti brother can better me measurements. That's right. Kwabontina share a clause anyway. Kwa ben so na clause no wo ha entimun tin we so. Questions no ekoso sana Job say wayemfo so. Na se ne me kan ye no. Won say ade bia so obi abade na opese o tiase a. How can you understand something outside na wayi your boy in a free home? So obi aye iPad yi. Opese o tie iPad na se. Wa ma o manual. If we have science for the culture, say nyansen muno, so person take iPad yasia, manual no na fati yasia. But the same science a culture say by we asena, ya pesi ya tiasia na, yen take manual na nipa no your boy no intelligent process no yen ye no ton chain ni tiasia. Kwa ben so ni bit ma tiasia. Eti abakwa sem chere say right up to the 19th century, emra na science any but sorry nyina gitum say sene a Bible mo no saa na tie fa sene Bible record so onyankopon bo wiase in 6 literal days saa na tie no wotun say ohwe those scientists no di kan Isaac Newton those early scientists now hwe omo invention ne omo ye the way no omo conduct omo suban pokro omo de nam ho na you can see the pastor kan say nyansan fiti ase ni you can see now hu nyansan ewo omo the way omo conduct omo because they were trying to understand omo modern so ombete abodi ase by say omo depending on your body and nyankopon. But right after the middle of the 19th century, Charles Darwin the book of friend on the origin of species. I did evolution from that time no science how obiabo professor emeritus or can you maybe what national to even we are seeing sakra it doesn't make sense. Exactly. That when it's a big bunch let's say we are say it's about over 13 billion years now we are say by now we are saying about true evolution will take millions and billions of years. The first problem was more can you say unipa bien wa watnas billions of years. That's it. Unipa bien wa bit matnas billions of years. And there is nowhere you bit ma check the omo can say no cre and I say no cre. Another big question is what the Omoka I started right after the middle of 19th century. Mra omutu nyankopon ton chain. No omoka so omo abesua science achirichiri mu no. Omo say we are saying about true Big Bang. Now Big Bang no say confusion been a ball from pam a boy you know and we are say by. Fab ko we are saying nyansa. When was the last time I who say confusion at the other aba? When was the last time I saw TV who say FK kapa? FK no kofobi sit down in the middle. FK no buy na dino FK no confusion. Ama dining in our share kama. When was the last time I who said tornado eba na insujire ba na did near my share kama. When was the last time I want kasa mobile or iPad a top from pam? A top from na she kama na di design ba. It just doesn't make sense. Yes. So what the to one kasa krano or munyansa di omoka it doesn't make sense. But Bible can be Bible can. So the first book of the Bible, Genesis, chapter 1, verse 1, was in the beginning, God created the heaven and the earth. Yes. Bible can say onyankopon and sustaining the earth. Bible can our key test na ye kan or say I like say mama kwan na men kan profo or say the heavens declare the glory of God, and the firmament show his handiwork. I don't know. So what for the Bible can it makes sense. It makes sense. Science and philosophy now, or much into 5 main branches. Our philosophy, one branch or kind of say logic, say a DNA say tasum, square of first origin, tasum. Examples I mean Maya about Big Bang say confusion and disorder pay and tasum. But we should do Yankopon a Genesis 1 and 2 about why our Yankopon far the systematic process about a tasum.
science can be a branch of philosophy or more ethics. Quite first why you behave. So science for no a time or mudio nyankopon free there is an extension of evolution or more friend speciesism. Our more case and I'm saying in a painting. Say bas say make a decision be and he say the first preference no money pa. Now the money pa now would discriminate. They say you're treating the same. So the two assume it doesn't make sense. And what will good behavior send philosophy another branch of philosophy politics. Why first way say govern your home. Bible is very clear about how when you go per se orderly at a way at the rule a man be some kama. Yedi onyankopon etsin chen science for ka eye we no wonim say science for na atomic bomb ni we nyina no science for na nimdie no na esua ni nyina ye bombs ni we nyina o rather it destroy niema science a branch of it a friend of metaphysics and no ye about quite fast why buy Bible you're very clear what kind of Bible narrative Genesis 1 what kind John the first book of Jonah and you're very clear and it makes sense. Now said the more we kind evolution all the extensions and more questions but for the may patch and say the Bible is clear now say but say ye addition for science and us now who here say you be emphasize on the Bible we can Great. Madam Wase, Busianfo, Yadi Addition, a battery has a Damunina assay, say my young Asonamone, London, Ghana, Memenda, Aquanja for a day, a Sabbath school in a feature, some more Pensemu, Catalonia, Pastor in Shasso. Yahweh that was you now, you now boy, you now home in Quahome Guimu, or so chair, ready when you young as I see chair on San Juma. Dawo so kyerɛ dawo na dwuma na dwotenka dawa se nyametumfo so am ye hunu ya bosse wam ye hunu sɛ ye wo na wonwunu yɛn wam ye hunu baabi a ye firi wam ye hunu sɛ wo na sɛ ye ye ni na ase ma wo na sɛ ye fiti ase suro wo awurade a ye benya nimdie bebree won nsɛm ne ye de ye ho hyɛ ye ne atiefo nyinara masɛm ntimi ntra ye mu ne ye ntimi mfa nkyerɛkyerɛ ye ma ye krunum ye yerenom ye busuafo ne ye nyina mo kwan trodo mra wo awurade wo nkyɛn na nkyɛ wo me do about to see a fata. And maybe be biara na die, and yen think and say, wo, and I would ya ding in our doom yen, into yen teal, now barber to see a fata. Radin shall women ya would ye, radin shall wabusia, on shall fee, on saw ya race a yarin or wa, now ma when ye jay, a word radin kutumu, or yes, Christo de Munti. Amen. Amen.